Medeɛ me maka kyerɛ wo sɛ heaven ne deɛ woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛkɔ nko adeɛ a wode wo ho bɔ me abɛkɔ. Nokorɛ. Ah, wobɛkɔ. Yɛ a ne nkurɔfoɔ ka sɛm bi sɛ heaven kɔ no yɛnam nipa so na ɛkɔ heaven. Hwan na ɛka kyerɛ wɔ? Yɛnam nipa so na ɛkɔ heaven. Yɛnam nipa so na ɛkɔ heaven. Saa na yɛnam nipa so na ɛkɔ hell. Nokorɛ. Nti heaven heaven na yɛkɔ no yɛnam nipa so na ɛkɔ. At the same time, hell hell na yɛkɔ no yɛnam nipa so na ɛkɔ. Ɛkɔ. Wɔn yɛ wuhu obi wɔ hɔ sɛ an yɛnam nipa so na ɛkɔ heaven. Nyamesom no noa ne waa yɛnam nipa so. Wɔn na ɛka kyerɛ hɔ yɛnam nipa so. Paa. Yɛ wɔ asɛ Yesu Kristo bɛka no Matthew 24. Ah. Ɔbɛka kyerɛ asuafoɔ no. Ana Matthew chapter 23 nso ɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nhwɛ wɔn ho yie ɛwɔ Farisifoɔ Atwerɛfoɔ no. atwerɛfoɔ ho. Paa. Yesu wie ɔkekae woba verse 23 ɛ ɛ 23 20 20 ɛde ba no a na wɔba abɛka kyerɛ wo sɛ wɔn yɛ nifirafoɔ, akwankyerɛfoɔ anifirafoɔ, na wɔn ato ɔsoro ahenni ne pono mu wɔ nnipa anim, na wɔn ankasa no wɔn nkɔ bi, ana wɔn nso wɔn pɛ so wɔn kɔ no, nsɔrema no mpɛ so wɔn kɔ no, wɔn mpɛ so wɔn bɛkɔ. Ɔn sɛ deɛ teɛ. Aha, enti no heaven kɔ no yɛnam nipa so na ɛkɔ, ɛna hell kɔ no yɛnam nipa so. Sɛ wɔasɛ Yesu so onifirani kyerɛ nyɔnko nifirani kwan a ɔhwe amena mu. Na kyerɛ sɛ wonya nipa a n'ani abie na wodi n'akyi a, there is no need sɛ ɔbɛhwe amena mu. Wate aseɛ? Nipa no wonya nipa a n'ani da hɔ, sɔfo a n'ani afiri, sɔfo a ɔdwene nipa nkwa ho, na nipa nkwa ho hia no, na ɛnyɛ deɛ ɔbɛdie ɛne sika nti na wɔyɛ Nyame adwuma, na mmom no wɔpere akra ama Kristo no. Wonya saa sɔfo no bi di n'akyi a, nhyira ne wo. Wobɛyɛ nhyira. Masa, deɛ hia ne sɛ wobɛmu w'ani abere, na wamu w'ani ayɛ den, na wamu w'ani ada hɔ, asa aka ho. Ɛno ano no, woyɛ straight to heaven. Ɛneɛ, ma menka nkyerɛ wo, sɔfo pa no koraa wonya bi di n'akyi ne w'ani nna hɔ a, wobɛsɛe wo nneɛma. Because according to John chapter 6, nipa a na di Yesu akyi no, na wɔn yɛ 5,000 over. Emu 11 pɛ na sɛ na wɔn ani da hɔ. Wɔn a aka nyinaa, Wɔn san. wɔn sɛe wɔn akwan. Because deɛ na wɔn di Yesu akyi no, emu a na ekura wɔn no, na nyɛ papa. Na nyɛ papa. Na nyɛ papa. Awurade nhyira wo. Amen. Yɛnni nkɔmmɔ, yɛnni nkɔmmɔ. Siwtena ase baabi a wɔ biara na yɛmmɔ mpaeɛ. Meda wo ase Awurade pa. Yɛatena ase ama w'asɛm. Yɛpagya tiefoɔ a saa bere wɔn apira atɛnse etie w'asɛm nyinaa sɛ nsa. Wɔn a wɔwɔ aburokyiri aman so, Italy, Holland, German, Amerika, ɛne ewiase aman ahodoɔ so, wɔn a ɛwɔ Kuwait, Saudi Arabia, Qatar, Libya, South Africa ne Congo ne Algeria ne Nigeria, France, ɛne aman ahodoɔ a aka. Mesrɛ wo Awurade, mpaebɔ de ma wɔn nyinara, ne titiriw ne wɔn a wɔrehwehwɛ wo Awurade w'ahenni ama wɔn kra. Me mpaebɔ ne sɛ nam yɛ so mmom nhoro wo trenee kwan ne mfa so, na adase ne o, ɔkyena o, animuonyam ne pue wɔ wiase atemmuo mu a, ɔman yi nso nam wo nsɛm a wɔn nyaa aso tieɛ na wɔn de wɔn akoma di akyire na wɔn de bɔɔ bra no so de anya nkwagye ama wɔn kra. Megye di sɛ woatie me na woayɔ. Ɛnyɛ nhyira ne animuonyam hyɛ ma wo din, so ayɛ nkonimdifoɔ ama wo mma nkwagyeɛ, w'asɛm kronkron no nti, wɔ Yesu din mu, amen. Amen. Awurade nhyira wo. Amen. Awurade nhyira wo. Yoo, Nyame ba, yɛnni nkɔmmɔ kakra. Medeɛ, ɛɛ, da biara meka, mese, mɛmɛ botaeɛ no yɛ baako pɛ. Ɛne sɛ nipa nya nkwa na onya no mmorosoɔ. Apart from that, asa. Menni hwee ɛka ho asɛm. Yɛka sɛ akwankyerɛ a, yɛwɔ akwankyerɛ mmaako mmaako 667. Emu baako pɛ na ɛyɛ papa. 666 ne nyinaa kɔ hell. Akwankyerɛ no baako pɛ na ɛyɛ papa. Ɛne sɛ obi kyerɛ wo kwan a wobɛfa so akɔ Christ nkyɛn. Wate aseɛ? Nti according to John 14, Yesu se me ne kwan, nokorɛ ne nkwa. Obi nkɔ agya ne nkyɛn gye sɛ ɔnam me so. Wate aseɛ? Nti any pastor or any prophet or any evangelist a wobɛdi n'akyi na wɔntwe wɔn adwene nsi Christ ɛne n'atemmuo so na wɔde wo ma nkuto, nkyene, nnadewa, prɛkɛsɛ, gyeene, koobi, ɛne akwankyerɛ nsuo ɛne deɛ kekakeka ho no, meka kyerɛ so wɔposɛse, wɔposɛse, wɔyɛ badwemba na wɔbɛ nyansafoɔ a. San firi n'akyi. Ɛnyɛ saa ɛmmoa wo. Ɛnwie wo yie. Wɔwie yɛ, wobɛkɔ akɔka sum mu. Wate aseɛ? Wobɛhunu amane. Ɔhaw kɛseɛ na ɛbɛto wo. Amaneɛ na ɛbɛto wo. Woanhwɛ yɛ awu ho. Gye me so sɛ amen. Amen. Wate aseɛ? Ɛnɛ wohwɛ a, seesei ɛkeka kɔyɛ sɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ aba nyinaa wi so anointing oil. Ana yɛde nam mu na anointing, anointing, anointing. Ne yɛtɔ obi ma nkɔɔfoɔ, ne yɛde bi dwale nkɔɔfoɔ. Lack of knowledge, my people perish. Nimdeɛ a mema ni nti, wayera. Wate aseɛ? Ɛnɛ nyabotrɛ na mene wo ni nkɔmmɔ kakra. Na mene wo ni nkɔmmɔ. Na ano na meka sɛ anointing oil. Now, Christianity, yɛyɛ nwisu anointing oil a ɛwɔ toa mu. Wate aseɛ? Mose anointing oil no, yɛn yɛnwisu bi. Because Moses anointing oil no, na wɔn de frɛ Holy Spirit. Wate aseɛ? In that time, olden days no, na wɔn de frɛ Holy Spirit, anointing of Moses. Ne yɛde kɔɔre Holy Spirit. Wate aseɛ? Enti ɛno no, ɛyɛ Nyame no na ɛma Mose assignment ɛma no yɛɛyɛ. The first man a wɔyɛ anointing oil in this earth ɛyɛ Moses. Ɛnyɛ ɔno na ɛbɔɔ ne tirim na ɔyɛɛyɛ, na mmom wɔnya the voice of God. Wate aseɛ? Wɔnya direction of God ɛna wɔde yɔɔyɛ. Nti Mose yɛ anointing oil no, Onyankopɔn kyerɛkyerɛɛ ne nneɛma, ɛkekaa nneɛma a Mose nkeka mmom na wɔmfa nyɛ anointing no. Ɛna Awurade kyerɛɛ no anointing n'adwuma a wɔmfa nyɛ. Wɔte aseɛ? Nyame no na kyerɛ Mose. Ɛnyɛ Mose ne na kyerɛ Nyame. Wɔte aseɛ? Tie ne yie. Enti that time no, na Mose anointing ɔyɛ no, Awurade yɛɛ no purposely for sɛ yɛde bɛsra asɔfoɔ ama the spirit of God aba wɔn so. Ebiem, yɛde sra ahemfo. Wate aseɛ? Ɛnyɛ ahemfo sɛ bosomsomfo ahemfo. Na mmom, wɔhene ɔno Nyame bɛyi no ɛwɔ Israel that time no, na Nyame ahyɛ ne diifoɔ na wakɔ akɔsra no na wɔde no asi akonnwa so. Wɔte aseɛ? Ɛno koraa no sɛ ɔdi nkwaseasɛm a, wɔn nyame na ano ɔsɛ yi wase akonnwa. Aha, because yɛfrɛ no wɔne deɛ wɔne. Wontumi mɛtena n'anim onyam akonnwa so mɛdwoku ho. Wɔte aseɛ? Wɔyɛ God of justice. Wɔte aseɛ? Wɔnyɛ nyiyimu. Enti na Bible se wɔbu atɛntenenee. N'atemmuo tene. Nyankopɔn atemmuo nte sɛ tukubam atemmuo a yɛde squash etumi mu obi di bem no. Ɛlɔ ɛlɔ maako maako sɛ 13 a sɛ 30. Yɛde a o yɛde ama obi adi bem. Nyankopɔn atemmuo no nte saa. The judgment of God ɛnyɛ bribe sɛm. Ɛnyɛ me sowa. Ɛnyɛ me wɔ sika. Ɛnyɛ me wɔ din. Wɔte aseɛ. Ɛnyɛ me deɛ makɔ sukuu papa bi. The judgment of God ɛyɛ righteous, holy. Wɔte aseɛ. Ɛyɛ tenenee a efi bi anim. Enti atemmu a Nyame de ba wiase no, obia ne odi bem a Nyame bɛbua ne fɔ ɛwɔ n'abrabɔ mu. Na obia nso ne odi fɔ a Nyame bɛbua ne bem. Ɛwɔ n'abrabɔ mu. Nti me m'ani gye, m'ani gye papapapapa. Wɔte aseɛ? Nyame nyɛ nyiyimu o. Sɛdeɛ wiase atemmuafoɔ teɛ no, nyɛ saa na Nyame teɛ. Awurade nhyira wo. Enti Moses ɛna Nyame ma no yɛ anointing. Sɛ obi so ɔnte aseɛ sɛ me me se anointing wɔ yɛ atwam. Yes, answer is yes. Wo na wonim, but me, menim. Why? Because of sɛ Holy Spirit upon my life. Amen. Now Christianity yɛkyerɛ honhom a wɔyɛ kronkron. Wɔte aseɛ. Yɛyɛ ne toa ɛni asɛm. Yɛne nsuo akwankyerɛ ɛni asɛm. Yɛne nkyene akwankyerɛ ɛni asɛm. Yɛne nnadoa akwankyerɛ ɛni asɛm. Wɔte aseɛ. Te asɛm no ye. Te asɛm no ye. Bɔtik ahodoɔ. Yɛne ne ni asɛm. Yɛne hanky ɛni asɛm. Wɔte aseɛ. Saa nneɛma no nyinaa yɛ fake. Ɛyɛ saa. Wɔte aseɛ. Specially ɛyɛ wɔn a wɔn wosan bɛkɔ wɔn a wɔsan ase bɔ afɔdeɛ. Bɔ afɔdeɛ ansa na mede ama wo. Ha meka kyerɛ wo Satan na ane ne teɛ na wonya wui. Wɔnam nyantere nwoma mu ɛna aba wo nkyɛn bɛte ne mu wɔyɛ pataku. Wɔyɛ dufuo pani na aba no. Ɛna ade bɛhu n'aba no ne azan no a wɔreyɛ no. Wode aseɛ n'aba no no ha mama memfa wei ntwam. Any prophet or pastor a woyɛ Kristoni abɛkɔ no hɔ akɔka wo problem akyerɛ no, ɔbɛka kyerɛ sɛ tua sɛi ansa na mɛboa wo ama boa wo. Wɔnyɛ nyame sɔfo. Daabi da. Wɔnyɛ nyame sɔfo. Sɔfo ɛdeɛ woboa. Let's go to Mika. Ansa koraa na maba m'asɛm no so. Mika chapter 3. Mika chapter 3 verse 11. Sɛ Bible na bi yam ne yɛnkɔ. Ɛbɛyɛ dɛ nnɛ. Asɔ ntɛm. Mika 3:11. Mika 3:11. Ɔsɛ emu atitire gye adanmudeɛ. Wɔsi emu atitire gye adanmudeɛ. Bu atɛn. Bu atɛn. Na emu asɔfoɔ gye akatua kyerɛ. Emu asɔfoɔ ansa na wo asɛm bi tiri wo so a wobɛkɔ akɔda asɔfo ma no akyerɛ no gye sɛ ɔgye wo sika. Wɔte aseɛ. Emu asɔfoɔ gye sika ansa na wakyerɛkyerɛ. Na emu adiyifoɔ gye sika hyɛ nkɔm. Tie ne yie, susu ne yam. Ɔse. Wɔse. Enti, ɔse emu atitire gye adanmudeɛ. Emu atitire gye adanmudeɛ. Bu atɛn. Bu atɛn. Na emu asɔfoɔ gye akatua Na kyerɛkyerɛ. asɔfoɔ no nso gye akatua na yɛakyerɛkyerɛ. Emu adiyifoɔ gye sika hyɛ nkɔm. Enti ɛnɛ Nyame adwuma no wɔn afa no sɛ business o. Paa. Ɛyɛ n'akatua nti na ɔyɛ Nyame adwuma. Saa. Ɛnyɛ kra nkwagyeɛ. Paa. Wɔte aseɛ. Nokorɛ. Yɛwɔ many pastors in this earth. Ɛyɛ akatua. Sɛ ɛnyɛ bosome akatua de ma na anka ɔnyɛ Nyame adwuma. Anka ɔnyɛ. Hwɛ, wopa all the churches ɛnka sɛ yɛgye asɔfo akatua. Sɛ ɔsi Nyame afrɛ wo a, yɛ Nyame adwuma ma Awurade nhwɛ wo. Ɛhɔ na nka yɛbɛhu asɔfo bɛgye asɔfodie. Paa. Credit card na bobɔ ɔmo mene mu kɔ o. Paa. Wafa ne sɛ ne bosome adwuma a ɔreyɛ. Saa. Because yɛwɔ churches ni bi wɔ hɔ a, ɛ, wobɛkɔ yɛsi dan asi hɔ. Mission house, wokɔ da mu kwa. Wontua light bill, wontua water bill. Wɔte aseɛ, yɛhwɛ wo, yɛhwɛ wo yere, yɛhwɛ wo mma. Wɔte aseɛ, yɛwɔ churches ni bi wɔ koraa no a, yɛbie account ɛde ma wo mma. Wɔn deɛ teɛ, yɛhwɛ ɔba no school from KG up to varsity. Ɛnyɛ kɔm o, ansa na owie a yɛatɔ kaa ma sɔfo adam. Ɔn deɛ teɛ, nti abɛyɛ biribi sɛ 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 nyamedwuma no abɛyɛ dɛ. Abɛyɛ dɛ, abɛyɛ business. Ɔn sɛ deɛ teɛ, nti obiara no ɔde ne ho wuram. Ha, ɔkɔ sukuu no na sɛ n'ade nim no ankɔ no kɛse na ebi a grade a ɔpɛ sɛ nka onya ɛde fa yɛ dɔkta no wanya a, wɔde awura Bible sukuu. Ɛno na ama nnɛ wɔn agyae tene ato hɔ every post. Wɔn sɛ deɛ teɛ ɛna bɔnsam so ne bi abɛkeka ho. Enti owie wei a na ɔkɔ wei, owie wei a na ɔkɔ wei, ɛna ama nnɛ yɛbɛnya bishop, archbishop, reverend, reverend, most reverend, right reverend, doctor, doctor, eminent, ɛne deɛ kekakeka ho no, ɛyɛ saa deɛ ya. Ne nyinaa no, ɔkɔ ne nyinaa na ne pay ɛyiri nkisi. Wɔte aseɛ, na ne pay ɛyiri nkisi. Tiɛ ne yie, yɛafa ne sɛ business. Wɔte aseɛ, ɛne yɛyɛ ntoano no, asɔre dan no ɔdam no ɔn, misi laasoɔ, ɔbɛtumi abɛtena kura yi mu. Abɛyɛ Nyame adwuma bɛyɛ 10 years ɔmpie megyina kuro yi abɔnten ɔmmie n'ano nkasa kɔwensani nsakra da. Paa. Ne deɛ na yɛ asɔre Wɔn asɔfodie no yɛ wɔn clerical ɛbɔ wɔn menim. So oyi ne clerical ne firi ne menim a yɛhunu sɛ ɔyɛ sɔfo. Wɔte aseɛ. Wɔdi ne sɔfo esi ne clerical so. Nyame frɛ no nso afrɛ no ho. Te asɛm no ye. Wote aseɛ? Enti sɛ asɔfoɔ yi, ah, na sɛ asɔfoɔ bi kɔ ayi strike. All because of sɛ yɛn ti wɔn ka, wɔn po, wɔn pere wɔn pay nto mu. Wote aseɛ? Ɛno nti asɔfoɔ no kɔ strike. Ghana ha yɛ o, asɛm na meka yi. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Church a meka kura bi wɔ ha, bi wɔ kuro yi mu. Wɔn asɔfoɔ no kɔ strike ɛwɔ pay ho. Agya, ɛnyɛ kɔm o. Hwɛ, wɔse deɛ ayi. Wɔse emu atitire gye adanmudeɛ bu atɛn. Emu atitire gye adanmudeɛ bu atɛn. Na emu asɔfoɔ gye akatua kyerɛkyerɛ. Na emu asɔfoɔ. Emu adiyifoɔ gye sika hyɛ nkɔm. Nyabotrɛ, wɔgye akatua. Na wɔakyerɛkyerɛ. Enti asɔredan ne wɔn a wɔwɔ no, ɛyɛ ne bosome adwuma na ɔreyɛ. Sɛ ɔde bɛhwɛ ne yere ne mma. Sɛ ɔde bɛhwɛ ne yere ne ne mma. Wɔte aseɛ. Enti sɛ wo mistake wɔ nipa ewu a, wɔanhwɛ ɔno wobɛwu. Sɛ wo mistake woyɛ sɔfo panyin na sɛ wo mistake wɔ nipa ewu a ɔ ɛgya gyae wodi agorɔ buo bi ɔbɛto no ɛnyɛ kɔmɔ o wɔte aseɛ ɛnyɛ asɛm ketewa o akra ayira no wɔn wɔnwere ho because nyɛ akra ne nti na ɔte hɔ wɔn ɔyɛ no bosom yɛ adwuma wɔte aseɛ te asɛm no ye sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Wɔbɛnya akatua. Tie no yie. Etu ase, emu asɔfoɔ gye akatua kyerɛkyerɛ. Ɛna adiyifoɔ no nso ahunu sɛ wɔn wɔ asɔredan mu hɔ a, wɔn ne nyamae wɔn. Wɔte aseɛ. Etu ɔno nso, wɔ prayer camp ano abobɔ. Na ɛne ɔte hɔ. Bra council. Ɛnna dadeɛ bi twa dadeɛ bi mu. Wɔte aseɛ. Bra mpaebɔ. Ɔne ɔtene agyina na mɔbɔ mpa yɛ 30 minutes. Owia no ɔtena so ɔsɛ mɛyɛ council. Na ɔde bɔɔl asi ne nkyɛn. Wobaa wɔsi yɛ Bible se yɛmfa nsapa ma nyame diifoɔ anim. Bɔɔl ne na esi hɔ no. Fa bi tum. Ansa na owie a wobɛka wo problem kyerɛ no a, wasan so aka kyerɛ sɛ bɔ afɔdie sei na mema wo akwankyerɛ. Wate aseɛ? Eti Ghana ha yɛwɔ adiifoɔ bi wɔ hɔ a masa ɛnyɛ kɔm o, ɛnyɛ kɔm o. Sɛ odiifoɔ nsuo a wanom ama no aka na watɔn 100,000, 500,000. Nsuo o, nsuo. Wɔn wanom wanom ma no aka na watɔn ama sɔre ba because wɔse anointing wɔyɛ ɛwɔ no so no ebi aba nsuo nim. Ɛnyɛ kɔm o. Wɔn a wɔtɔn bidie, wɔn a wɔtɔn boɔ, wɔn a wɔtɔn hanky, wɔn a wɔtɔn nadowa, wɔn a wɔtɔn prɛkɛsɛ, wɔn a wɔtɔn gyeene. Ɛ mese wɔn mmaa tɔn garlic garlic. Yɛtɔn garlic. Ɛnyɛ yi sɛ o, ɛnyɛ yi sɛ. Wate aseɛ? Emu adiifoɔ akyi sika ansa ne ahyɛ nkɔm. Sɛ wɔambraibo no a, there is no need. Sɛ wɔbɛka wo problem akyerɛ wo da. Enti ɛnɛ wokɔ sɔfo hɔ a, ɛsɛ ɔboaboa ho. Wate aseɛ? Wokɔ sɔfo hɔ a, ɛte sɛ deɛ wokɔ hospital. Wonim sɛ yɛ dɛn ara a, wobɛtɔ duro. Saa na n'adiyifoɔ nkyɛn kɔ akɔyɛ. Wɔte aseɛ? Enti Yesu bɛka wɔn ho asɛm ɛwɔ Matthew, Matthew chapter 7 verse number 15. Wɔsi nhwɛsoɔ pa. Owie no wɔsi monhwɛ mo ho yie. Monhwɛ mo ho yie adiyifoɔ atorofoɔ no. Adiyifoɔ atorofoɔ no. Na wɔnam nyantere. Na wɔnam nyantere nwoma mu. Ɛba mo nkyɛn. Wɔnam nyantere. Nwoma mu ba mo nkyɛn. Bɛba mo nkyɛn. Na wɔn mu deɛ. Nanso wɔn mu deɛ. Wɔyɛ mpataku adufudepɛfoɔ. Wɔyɛ mpataku adufudepɛfoɔ. Wɔbɛnya bi amee no. Wɔn aba na mo di Wɔyɛ sisifoɔ. Wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Wɔsi wɔnya kasi nyame se. Wɔn se. Wɔnim nyame. Nyame nyɛ selfish. Wɔn akoro onim nyame. Saa adiifoɔ no wɔnim nyame. Eti nyame na si tɔ nsuo a wanom aka fama ɔsɔre ba. Ɛyɛ nyame 500,000. Eti nyame na se tɔ sunsun kɔ di awuo kɔ sua kɔkɔɔ fama sɔre ba. Abiri awurade se mɛyɛ ni awu. Mɛyɛ ni awu. Wɔte odiifoɔ eti nyame na se hanki no hyira so tɔn ma sɔre ba. Hey hey. Hey! Anaa Honhom Kronkron te Monue wate! Honhom Kronkron te Mo a mohyɛ nkɔm bɔne di Nyame din Saa. aseɛ, Saa. monue! Monue! Adiyifoɔ a moka nsɛm a Awurade nkaeɛ ɛde hyɛ Nyame ano, monue wate! Amen. Monue! Asɔfoɔ a modane Nyame nsɛm ani because of deɛ mobɛdie, Saa. monue wate! Ɛɛ. Monue! Saa. Mo a moafa Nyame adwuma sɛ mo bosom yɛ adwuma na mosɛ Nyame asɛm, mo nso monue. Saa. Wate? Akristofoɔ a moaba nso, momma mo ani nna hɔ. Ɛɛ, na mo ani mfiri. Yɛkasa kyerɛ mo a momfa. Saa. Ɛnɛ saa nkurɔfoɔ wei ne yɛpɛ wɔn. Yɛtu di wɔn akyi. Wɔwie yɛ. Woka so ɔde wokɔ baabi pa. Daabi. Wɔne bɛte na ada bonsam gyam. Ɛɛ, na- Nsɛnkyerɛnne. Ɛɛ, na- Ɛde nipa bɛkɔ gyam tu. Ɛɛ, nipa hwehwɛ nsɛnkyerɛnne dodo. Sɛ Christ ba Sɛ deɛ saa. Yesu bɛka yɛ nyina akyi wɔn ante. Ɛ? Sɛ nnipa bebree de me din bɛba. Saa. Wɔbɛba bɛdaadaa nnipa pii. Bebree. Wɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ne anwanwadeɛ. Yeah. Na nka bɛtumi a, Ah, wɔbɛdaadaa kakra mpo a Christ anya wɔn. Ei, asɛm o. Nso wei nyinaa akyi no, Akristofoɔ se yɛntee. Ɛn, yɛne nna hɔ. Gye sɛ yɛante sɛ wei apue wɔ ha. Ah, ne yɛsa no. Gye sɛ yɛante sɛ wei apue wɔ ha. Player comes Gye ahodoɔ. sɛ yɛante sɛ diifoɔ yi apue wɔ ha. Ah, yɛbɛkɔ Na yɛfa bi mmaa yi Eh. yɛne bi da yɛfa bi wɔ Ne- paaki ne so yɛsa bi. ɔɔta anim Ah. ne yɛsa bi ne yɛdware bi. Ah, wɔn a wale nyinaa ne yɛfa Ɛnyɛ wɔn. sɛm ketewa o. Ah, Agya ɛnyɛ ɛnyɛ sɛm ketewa. Ada Yesu bɛba. Yɛdware bi ne yɛfa bi nkɔɔfoɔ yerenom Paa. ne yɛfa wɔn. Wata aseɛ Nokorɛ. na yɛku mmaa yi bi Eh? apemfoɔ yi yɛku bi Ah, na de yɛ yɛku ritual. mmarima no bi Paa. de yɛ rituals ɛnyɛ kɔmɔ wɔ Eh. yɛtwe bi wɔ mogya ne yɛne abɔdamfoɔ da Eh? hɛ Adekɔyɛ mese nsɛnkyerɛnne. nneɛma a ɛkɔ so no ɛnyɛ kɔmɔ o ɛgya kan Ah, wɔse monhwɛ mo ho yɛ adiyifoɔ atorofoɔ no ho. wɔse monhwɛ mo ho ye Adiyifoɔ atorofoɔ no ho. Yesu Kristo se monhwɛ mo ho ye adiyifoɔ atorofoɔ ho Eh, na wɔnam nnwanten na mu wɔnam bɛba mo nkyɛn. nnwantene mu bɛba yɛ nkyɛn Eh, na wɔn mu deɛ nanso wɔn mu deɛ wɔyɛ mpataku wɔyɛ adufudepɛfoɔ. pataku adufurupani Eh, na wɔn aba na mode bɛhu wɔn. wɔn aba wɔka so wɔn aba na ade bɛhu wɔn a ana mika ne kaeɛ no Eh. wɔgye sika ansa na wɔahyɛ nkɔm Eh, sɔfo na enti any prophet a bɛkɔ no hɔ a wɔsi mikura no nte wɔyɛ mehwie gu nsam a 100,000 fa serɛserɛ w'anim meka kyerɛ wo wɔyɛ demon saa Satan wɔyɛ sɔfo. demon wɔyɛ satan honhom Paa. wɔte aseɛ Saa. sɛ wɔntua saa sika no ama no a ɛnyɛ adeɛ sɛ anɔnte wɔ wɔde bi bɛma wo Dabi. ɛ sista saa anɔnte wɔ yɛ na ɔmde ma mo no korɔ mo posɛse mo o Ah, wɔn mo posɛse mo nyɛ berehyɛn bi sɛ ɔnante wɔyɛ. Christianity yɛn yɛnwisu anɔnte wɔ yɛ Ɛwɔ toam. ɛwɔ toam Paa. wɔte aseɛ Nokorɛ. in Christianity Saa. anɔnte wɔ yɛ no nyame maa Moses Ah. ɛna yɛyɛ Saa. ɛyɛ Moses alone ɛnso yɛ yɛwɔ reason tie nyame maa Moses yɛ dɛ ɛyɛyɛ enti yɛnkɔ mepɛ sɛ mekasa kyerɛ Eh, wo Exodus 30, 22. Exodus chapter 30 22. 22 Ah, ɔse sra ngo. wɔsɛ sra ngo Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, Awurade no na ka kyerɛ Mose sɛ wo nso fa nnuhwam mu atitire kurobo Wo nso. nnwetɛbena ahanum. wo nso fa duhwam Eh, mo atitire eh, ɛn- kurobɔ saa. ana adende Eh, dwetɛbena saa. Ɛne dua Ahanum. papo hwehwam ɛne dupapo hwehwam saa fa. saa ne fa Aha, ɔse na 250 ahanum aduonum hwehwam ahanu ɛna aduonu. mmetire hwehwam so ahanum aduonum Ɛne bawonnua ahanum ahwehwam. bawonua ahanum aduonum Eh, kronkronbea dwetɛbena so. ɛna kronkronbea dwetɛbena so Ɛne ngodua ngo ɛne susutoa biako. ɛngu dua Ɛngo. ɛngu ngo Susutoa. abɛ abɛ ho asɛm na wɔka no Paa. abɛ abɛ nso susutoa baako Eh, kɔ na fa yɛ sra ngo kronkron. owie na ɔka kyerɛ Moses sɛ keka saa nneɛma yi nyinaa bom na frafra Eh, ɔse adufra na a fa yɛ sra ngo kronkron Ah, ɔse adufra a wafrafra no adufra nyansam. adufra a wafra no wɔ adufrafoɔ nyansam Ah, ɛnyɛ sra ngo kronkron. ɛnyɛ sra ngo kronkron Fa sra ɔse na fa sra ahyia ntomadan ne Afei- adanse adaka no. Nyankopɔn ka kyerɛ Mose sɛ ɔmfa nsra hyiaeɛ ntomadan no mu deɛ ɛdi kan no no asɔredan anim hɔ Paa. wɔte aseɛ Eh, asɔredan anim nokorɛ. wɔmfa nsram ahyiaeɛ ntomadan anim wɔte aseɛ Ɛne adanse adaka no. afei deɛ ɛtɔ so mmienu wɔmfa nsra adanseɛ deɛ na nwoma bobɔeɛ no Ɛda mu no. ɛda mu no Paa. nwoma bobɔeɛ no ankasa ne ayɛ adaka adaka ne ayɛ no te sɛ ɛɛ asukuufoɔ tɔw box no Ah, ne- ɛno na ne da mu Paa. wɔte aseɛ Saa. enti adaka no ɛna nyame so wɔmfa no nte wɔyɛ no ɛnsrɛ mu Nsrɛ because of the word a ɛda mu ntia Saa. wɔte aseɛ kenkan Ɔse na ɛpono no ne ɛho nneɛma no afei nyinaa ne ɔnsɛ adua no. twelve box yɛ bie so Eh, enti ɛwɔ pono saa. ɔn deɛ teɛ Ah. deɛ nwoma bobɔeɛ no dam no o Ah. ɛyɛ box ɛna pono da so Eh. ɔn deɛ teɛ Ah. enti yɛ bie so ansa ne yɛyi Yɛyi. enti wɔse wɔmfa nsra adaka no ɛne ne pono no te sɛ sukuu ni ayɛ twelve box Ah. na ne nneɛma gu mu Egum. ɔnsɛ ɛpono da no Saa. enti wɔmfa nsra ne pono no ɛne ɛho nneɛma nyinaa Eh, ɛna de yɛn ɔse ne kaneadua no ɛne ho. kanea dua no maame nkyerɛ wadeɛ that time na ɔmo use light enti na ɔmo use bobo ɔde ɛteɛ nti bobo no na ɔmo twa dua a ne nkorabata no yɛ tere wɔte aseɛ Saa. talking about the nyame basakorɔ Paa. ɛyɛ nyame agya wɔba na ho kronkron ɛyɛ tiri sei Saa. na ɔmo de bobo no asi mfimfini ɔwɔ sɛ deɛ teɛ Paa. ɛno na na ɔmo sɔ nti ɔmo kɔhyia mu wɔ asɔre a na ɔmo asɔ na abira ti dan nim Mm. nti na saa kanea no egyina hɔ present Holy Spirit Saa. for Moses time no Paa. na gyina hɔ present Holy Spirit. Wɔte aseɛ? Enti Nyame ka kyerɛ ne sɛ, edua no a kanea no si so no, wɔmfa nsra, anointing ne nsra. Na bobo no a esi so no, esi dua no so no, ɛno nso no, wɔmfa nsra. Akane no a na yɛyɛ kɔ nwa no, ne yɛkɔ nwa no, ɔɔ deɛ teɛ, ne yɛde bobo. Bonsɛ wopɛ toa a, ɛtoa, na wode kanea ayi no Ahoma no. Wɔn frɛ no kanea ahoma no. Wɔte aseɛ. Ne yɛfrɛ no biribi a me wura fi ne dii kakra. Sɛ ɔde ɛteɛ. Na wode ahyɛ mu. Enti sɛ ɔde hyɛ mu a, na wo kerosene no ɛwɔ ɛtoa no mu. Wowie a na wapɛ ɛɛ saa dua wei yɛfrɛ no sɛn? Bi a kampuro anaa tonton na wawa mu kakra. Nti wowa mu kakra a na wode ayi no ahyɛ mu. Ɛtoa no, wode ahyɛ mu na wode ahoma akyekyere. Wobɛhu sɛ wokura tonton no mu sɛ ɔde ɛteɛ na ɛtoa no hyɛ mu o na tonton no kura na ayɛ sɛ tɔɔkye no ɔde ɛteɛ na ade nam ɛbraete tia na ade nam ti daa tam no wobɛhu sɛ woakyekyere kerosene no bi anaasɛ bi wɔ ɛtoa foforɔ na wabu kerosene no bi agum na hyɛ wobɔtɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ wo kerosene ne sa a wode bɛgum because sɛ sa a woabɔ katule wokɔ anadwo nwa teɛ ɛyɛ anadwo nwa that time ne yɛkɔ anadwo nwa wate aseɛ ebu a yɛkɔ mmeranteɛ bɛwɔ 40 ne yɛka gum ne yɛkɔ that time citrus ha citrus ha Mr. Sale apɛn so ɛnyɛ yize ɔne berɛ asan ni na ɛyɛ ɔwɔ akoka fie zongo no ɔne ɛteɛ ɔna no ɔhwɛ ɔmo hwɛ ɔne berɛ bi ne yɛfrɛ no Mr. Sale Ɔ deɛ teɛ yɛkɔ ɛnyɛ kɔmɔ ɛnwateɛ daata mu a ɛgya ɛnyɛ yi so wate aseɛ eti saa na na Moses mu deɛ no ɛteɛ eti edua no ankasa no ɛwɔ hɔ ɛna bobo no ɛhyɛ mu ɔ deɛ teɛ esi so eti Nyame ka kyerɛ Moses sɛ wɔnsrɛ saa kanea dua no ɛne kanea no ɛho wɔte aseɛ kenkan. Ɛne aduhwam ɔse aduhwam hyeɛ. Afɔrebukyia no. Aduhwam hyɛ baabi a na wɔbɔ bɔnefakyɛ afɔdeɛ no. Yɛwɔ baabi a yɛku aboa no, ɛne yɛwɔ baabi a yɛhye aboa no. Wɔte aseɛ? Ne yɛwɔ baabi yɛku aboa no. Ɛhɔ na na wɔsɔne ne mogya no. Wɔn deɛ teɛ. Na wɔn de abɛsrɛ wɔn bɔne. Ansa na wɔn wie a, yɛwɔ baabi a yɛhye no. Ɛma aboa no ayi ne musie no ɛkɔ soro. Wote aseɛ? Ɛte sɛ Kain ne Habel afɔdeɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɔnsɛ baabi yɛku aboa nyɛ hɔ a na yɛtoto no. Sɛ ebi a wotwa ne ti wɔ ha a, woma no so kɔ ha. Na ebi a wakɔtoto no hɔ. Ɛnyɛ baabi a wobɛtwa mogya no agu no a na abɛtoto no. Nti saa na ne teɛ. Nti ne yɛ baabi a wɔku odwan no, ɛne ɔ baabi a wɔhye no. Ɔɔ deɛ teɛ. Enti baabi a wɔku no no, Awurade ma ɔsraa hɔ, ɛna baabi a wɔhye no no nso, wɔma ɔsra hɔ. Kenkan. Ɔse, ne ɔhyeɛ afɔrebukyia no ho. Ɔɔ, ɔhyeɛ afɔrebukyia no ho. Kɔ. Nneɛma nyinaa ne kuduo, kuduo ne. Ɛne kuduo no. Ne ntasoya no ho. Ɔɔ, kuduo no ɛyɛ ayi na wɔn abɔ no, apa no. Apa no a. Apa no a wɔn abɔ no a yɛbɛpagya odwan no ato so no. Ɔn sɛ, ɛberɛ a Abraham Ekoku ne ba Isaac no, saa ba no ano ɔbɔɔyɛ no. Wɔn de ɛmo ba no hyehyɛ. Ɔɔ deɛ teɛ. Wɔn wia no wɔn atwa nnua asam so. Ansa na ɔde nneɛma no agu so. Owie a wɔtwa gya no ato mu wɔ aseɛ. Na wapagya aboa no ato so. Enti egya no hye bɛ no nyinaa na ɛfa aboa no. Na ɛde no kɔ soro. Na ɛde kɔ. Ɔn sɛ deɛ teɛ. Ti saa na ne teɛ. Enti Awurade ma ne sraa no ho. Nyinaa. Kenkan. Ɔse, 29 no, Kɔ. Ne dwira ho ma no nyɛ kronkron. Owie no ɔse, ɔnnwira ho. Ɛɛ, ma no nyɛ akronkronneɛ mu ade kronkron. Ɔka se ɔnnwira ho a, kyerɛ sɛ ɔmma wɔn nte. Ɔnnwira ho ma no nyɛ kronkrondeɛ mu ade kronkron. Obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na obiara a ɔbɛka nɔnten wɔyɛɛ no, obiara saa nɔnten no bɛkura no sei. Sei no. A ɔde bi bɛka biribi wɔ hɔ no, ɔnyɛ kronkron. Ɔnyɛ nipa sɛ sɛ yɛnya ne ho asɛm. Wɔnyɛ nipa sɛ sɛ fi wɔ no ho. Wɔnyɛ kronkron. Kenkan. Ɔse, na sra Aaron ne ne mma no. Owie na Nyame ma Moses wɔ da sɛ, Afei Mose, sɛ woasra hyiaeɛ ntomadan no mu nyinaa wie a, wowiei, afei sra Aaron ne ne mma no. Ɛne ne mma no. Ngo ne wɔnyɛ wɔnyɛ kronkron. Sra wɔn ngo. Ma wɔnyɛ kronkron. Wɔn asɔfoɔ. Na wɔn nni m'asɔfo. Enti anointing oil adwuma a edi kan a Nyame de maa Mose nie, yɛde sra asɔfo. Yɛmfa nkɔgu afuo ase o. Daabi da. Ɛɛ na yɛde spray kookoo so nyinaa. Ɛnyɛ fertilizer. Paa. Wɔte aseɛ. Nokorɛ. Ɛɛ na yɛde spray kookoo so. Ɛbɛ so bebree. Wonim sɛ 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 adiifoɔ no koraa ma nkurɔfoɔ nom. Ei. Meka me kyerɛ wo. Asɛm o. Wɔn de ma nkurɔfoɔ. nkɔfoɔ nom. Ei, mesi Nyame bɛtua mo katu mo, mene mo bɛdi no nwononwononwononwono. Wɔte abɔnefoɔ adiyifoɔ a moaba, yɛnsom a mo na moasoma mo ho, na mohyɛ Nyame abufuo. Ɛnam se wɔtumi bi anɔnte wɔ yɛn no so, ne yɛde ama pemfoɔ sɛ gyenom. Agya yɛ kɔm o, sɔfo. Ɛno koraa, ɔse yɛnhwɛ ngu onipa ho na. Ɛnyɛ yiye. Agya nya aboterɛ ma me. Na wansi m'akyi. Wate aseɛ? Yɛde ama kwabena ne nsa wɔ nom. Na Bible from Genesis to Revelation, diifoɔ bɛyi ɛna kɔm wɔ bi anɔnte wɔ yɛ sɛ wɔ nom. Mummusa mo asɔfoɔ no. Me Bible yɛ kura mi from Genesis to Revelation, menim akyerɛ nim animu. Menim akyerɛ anim animu from Old Testament chapter 1 up to New Testament 22. Wate aseɛ? Menim ne nyinaa wɔ m'adwenem ne m'akomam ne me nipaduam. Menka Bible nkɔnya baabi a odiyifoɔ bi kɔtɔ anante oil ɛma obi anaa asɔfo. Wɔn obi da Bible mu. Wɔn yɛ bonsamfoɔ o, akɔmfoɔ nko ara. Akɔmfoɔ. Wɔn yɛ armed robbers. Ɛfɛ sɛ nka Ghana polisi kye saa those adiifoɔ no nyinaa gu mu. Wɔn yɛ akɔmfoɔ. Ɛyɛ criminal. Wɔn nkura tuo nti wɔn nkye wɔn. Okura tuo di ake asɛm. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Okay, o de anɔnte wɔyɛ no. Ɛnyɛ bɔne. Ma me nka ne saa. Ɛnyɛ bɔne koraa na ayɛ fɛ na Bible atwerɛ sɛ tɔn mu obi. Wohyia gu obi nsam a, gye ne sika. Daabi, enim. Ayɛ fa. Enim. Papa enim. Adɔfoɔ, ɛnyɛ yi so. Ɛnyɛ, ebinom atwitwa wɔn bo atoto soɔ. 500 mi ɛyi 5 million. 5 million. 3 million. 3 million. 2 million. Yɛ 500,000. 1 million ɛna mfitiri adiifoɔ yi wɔn na egugugugu paaki so no, ɔno nso deɛ ɔkɔtɔ ɔde sɔ wɔn nsam a 200,000 bi nso a 10 cedi. Wɔte aseɛ, ɔde sɔ wɔn nsam na so wɔn fa ne nyinaa ma wo. Wɔka so asɛe wɔde dadowa wɔn ne nkyi dadowa ne na abɔ mu tokuro ne ti no ɔde abɔ mu, nti sɛ ɔde sɔ wɔn nsam sɛ yɛ a 20 cedi, wɔsi fa nsa fefam na fa sra w'anim na adeɛ 20 cedi, 20 cedi wɔde sɔ nipa bɛyɛ 40 kura nsam a ɛyɛ sɛn? 20 20 40, sɔfo calculate sisi ama yɛ, ɛyɛ sɛn? Wɔfaale wɔte five kura nyɛ 1 million, 200 times 200 times five nyɛ 1 million, 10 nyɛ 2 million, eti 24 million. Wɔte enyimire na o 20 nso ɛbɛbo 20, ɛbɛbo ansa na owie no ɔtena ase so ɔyɛ cancer. Ɛno nso ba deɛ ɔde bɛma wo nipa 40 na ɛsɛe. Wɔte 800 million, nipa 40, 800 million so ohun na sɛ ɛgya bi a no wɔnya nipa 30 kura no a ɛda a wosusu a ɔnyɛ millionaire. Nti ama kɔba sɛ sɛsɛi no obi ama no wosu asom yɛ diifoɔ, obi asɔre a mese sɛ nka nisuade huru ane yɛde yɛ diifoɔ a anka yɛde anka ebu do. Sɛ nisuade huru sɛ wohuru obi ho asɛm aka paa na nka yɛde yɛ diifoɔ a, ah, tɛle na nka sɔfo nka woyɛ deɛ wodeɛ nka wodeɛ ka ɛyɛ asɛm o. Mese nkɔfo wei di Nyame awu. Mese ɛnkyɛ sisi ɛtɛ nyina wɔn bɛtɔn ɛta ɛtɛ o na so wɔn tɔn dwonso, wɔn tɔn dwonso ɛtɛ paa. Mese ɛtɛ wɔn bɛta teɛ gu tuam na wɔn abuabua so de asi hɔ. Woba na ɔbɛka wo problem kyerɛ no a, sɛ ɔba no aka sɛ ɔwɔ akomayareɛ, diabetes, hepatitis B ɛne deɛ keka wo, stroke, ɔbɛka kyerɛ sɛ bɛgye wei yɛ special one. Wɔta sɛ odiifoɔ ta sɛdeɛ yɛyɛ a wɔn sra wɔn ho nsuo no saa na teɛ na ɔno ɔhyɛ dwa yɛ adware no na yɛsɔ no ho nsuo. Na ɔyɛ Jesus. Ɛnyɛ kɔmɔ o, so ediifoɔ yɛsɔ no ho nsuo, nkɔfoɔ kɔnom ɛyi agyanom ɛnyɛ yi so. Mese yɛwɔ diifoɔ no bi wɔ hɔ a ɔtia na ɔpagya ne nan a ne yɛ kɔ ne nan ase ɛna tia no baabi a ne nan si yɛ no yɛko. Obi si Jordan nsuo na Jordan nsuo na ɛbɛsa yare a anka Israel nkɔto kwata wɔ hɔ. Anka yɛfo yare koraa nyɛ ɛmma hɔ. Oh, sɛdeɛ teɛ. Kyɛ sɛ lack of knowledge ma people perish. Ɔsɛ abosomfoɔ nkoa o, abosomfoɔ nkoa. Abosomfoɔ nkoa. Ɛna wɔn afa Bible ato na wɔn di nkwasiasɛm. Ɛna yɛfefɛ di fudi ato yɛn ho so. Ɛna yɛdi nkwasiasɛm. Yɛbrɛ wo se na nisuadew no ne yɛde yɛ diifo a sɛ nka ne yɛnka yɛde yɛn nka yɛhunu difudi a de bɛto yɛn ho so. Ka yɛ ne ne papa deɛ ne ka waboro so. Ne yɛka nkurɔfoɔ abrabɔ mu nsɛm ne nkurɔfoɔ abusuam, yɛtete anuanom ne ayɔnkofoɔ ne awarefoɔ, maamefoɔ ne papafoɔ ntam, monnie abɔnefoɔ adiyifoɔ, akwankyerɛfoɔ ne firafoɔ asɔfoɔ a maba, monnie wate. Ɛnyɛ kɔmɔ o, ɛnyɛ kɔmɔ o. Yɛ me so ɔmbɛtɔ ɔka, o deɛ ɔmbɛka sɛ mekae. Na sɛ si ɔ nado ɔmo tɔn, prɛkɛsɛ ɔmo tɔn, gyeene ɔmo tɔn, idiwa yɛ ɔmo tɔn, moko ɔmo tɔn, bibi ɔmo tɔn, ɛɛ kosua ɔmo tɔn, nsuo yɛ tɔn, bɔtik yɛ tɔn, sese abɛ yɛ tɔn, sɛ garlic ɔmo tɔn, ɛyi yɛfrɛ sɛ gyeene ɔmo tɔn, nantwinam, nantwinam, nantwinam. Yɛtɔn sɛsɛyi wɔn akɔyɛ sɛ Israel yɛ deɛ na Farisifoɔ no yɛ no na Yesu kɔ keka to gu yɛ no ɛno ɔna akɔ so no sɛ sɛ Christianity na da ne dwadie ada ne dwadie ɛnɛ saa nkwasia no wei wonim sɛ deeper life foɔ nyinaa asua yes ɛnɛ deep meka me kyerɛ wo meka me kyerɛ wo ɛnyɛ wɔn ɛsesa seɛ kora wɔn asɔfoɔ no ankasa Asua ama nnɛ deeper life yɛ bobɔ bɛ yie. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Keka nkurɔfoɔ twe ahohombɔne ɛfa nkurɔfoɔ mu. Yɛtwe ahohombɔne fa nkurɔfoɔ mu. Adeɛ Holy Ghost. Wate? Agyanom, anyɛ kɔm o. Sɛ sɛ baabi a nyamesom ne kɔ no, sɛ yɛanyɛ careful a ɔhu, nyame nya kra korokora sɛdeɛ ɔkaeɛ no. Because ɛnɛ wo a bɛka nokorɛ no woyɛ tamfo. Wo a bɛhunu nokorɛ no aka no wowɔ problem. Ekuro na wɔm no koraa yɛne wo nka. Mm. Asɔfoɔ wɔm yɛne wo nka. Adiifoɔ ne wo nka. Masa ɛnyɛ kɔm o. Eti sisia no woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛka nokorɛ a ɛsɛ sɛ ɔto wo paa hwii. Ɛsɛ ɔto wo paa hwii. Because baabi adu no ɛnyɛ yi se wɔte aseɛ yɛdada nipa hɛ gyae ɛgya kan hwɛ ɔse wɔse deɛ yi na sra Aaron ne ne mma no. Awurade ka kyerɛ Moses sɛ sra Aaron ne ne mma no ɛnwo ɛnwo yɛ wɔn kronkron yɛ wɔn kronkron wɔnim asɔfoɔ na afei wɔnim asɔfo na ka kyerɛ Israel fie sɛ afei ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ yei ɛnyɛ sra sra kronkron ɛma me. Wei ɛnyɛ sra ngo. Kronkron ma me. Kronkron ma me Awurade. Ah, mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa. Mo awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. 32 no. Kɔ. Wɔsi wɔnhwie ngu onipa honam so. Owie wɔsi yɛnhwie anɔnte wa ya ne nyɛ dɛ. Ngu onipa honam so. Wote. Ah. Deɛ nyame de nkrama ne yɛ anɔnte no. Ah, Assignment a nyame de maa no no no. Wɔsi anɔnte wa yɛ ne yɛnhwie nyɛ dɛ. Ngu onipa honam so. Ngu nipa honam deɛ. Aso yɛnkɔ Galatians yɛnkɔyɛ nipa no. Galatians chapter 5. Verse 19 yɛkɔhwɛ nipa no Galatians 5 19 ti asɛm no ye. Galatians 5 19 no. Galatians chapter 5 19. Ɔsɛ deɛ deɛ efiri onipa so mu ba. Wɔsi deɛ efiri nipa. Ɛɛ so mu ba. Ɔsɛ Awurade ka kyerɛ Mose sɛ yɛnhwie ngu nipa honam so. Saa. Owie no ɔsi deɛ efiri nipa so mu ba. Saa. Kɔ. Ɔsɛ na honam no nwa no da adi. Afei wabɛkyerɛ mu. Ah, honam no. Yɛnhwie ngu onipa honam deɛ. Ɛso. Ɛso. Paa. Ɛna Galatians chapter 5. 19. 19 sɛ honam mu nnwuma da adi pefee. Ɛne adwamammɔ. Wote. Saa. Eti so obi te asafo mu na ɔyɛ dwamanfoɔ a yɛmfa anɔnte wɔ yɛn nsɔ no so o. Dabi da. Asekyerɛ ni. Anɔnte na ɛyɛ promotion. Saa. Yɛde gu so a. For olden days, Ah. Moses time no, Saa. epromotu. Enti sɛ yɛde anointing gu wo so a, honhom a ɛte wo mu no, honhom na ɛbɛ promote no. Ɛbɛma no ayɛ kɛse. Enti wɔn sɛ Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Aaron ma no wɔnsrɛ wɔn wɔn nyɛ kronkron. Asekyerɛ ne sɛ ɛyɛ only holy ɛmu na Holy Spirit efiri wapeɛ. Wɔte aseɛ. Eti na Paul sɛ without holiness no one can see the kingdom of heaven or the Lord. Oh, sɛdeɛ teɛ without holiness no one can see the kingdom of heaven or Lord Jesus Lord Christ. Jesus Christ. Wɔte aseɛ? Enti Nyame ka kyerɛɛ Moses sɛ wɔnhyɛ Aaron mma no ma wɔnyɛ kronkron because of anointing. Saa, ɛbɛsɔ wɔn so a. Ɛbɛsɔ wɔn so. Saa. Wɔte aseɛ? Ɛnyɛ saa a, bad spirit ɛbɛfa wɔn. Honhom bɔne. Tie ne yie. Saa. Enti Nyame ka kyerɛɛ Moses sɛ anointing no yɛnhwie ngu nipa deɛn? Ɛhonam so. Ɛhonam so. Ɛna wɔse honam nnwuma da adi pefee Ɛne ɛne adwaman. Efi. Enti sɛ obi yɛ dwamanfoɔ ne yɛhwie anointing gu no so a, Ɛbɛ- yɛakɛse no. Saa. Ya ya yɛadome no wɔ adwamammɔ mu. Ɛɛ, wakam. Woate aseɛ? Saa. Yɛanante no adwamammɔ mu. Saa. Ha! Sɛ wo tiri anyɛ yie Wontumi ama woanhyia sɔfo pa ama no andeliver wo. Sɔfo, mese wobɛware, wobɛfa wo kunu akyi. Paa. Wobɛfa wo kunu akyi. Saa. Yes! Saa nti na bebree Ɛno na ama adwamammɔ buo no. Wobɛware, nso wobɛfa wo kunu akyi. Wo kunu nko ara nso. Ɛɛ, cause yɛ promote wo. Wo kunu nso. Saa. Ne nyinaa ne sɛ, yɛde nka promote wo. Ɛwɔ. Yɛanante wɔ adwamammɔ mu. Saa. Ɛnna bi atwam. Ɛɛ. Ma wonim. Wo de wonim. Enti edu so, edu nya with that prostitute spirit no, wɔn anya pam Ɛɛ, saa because of honhom no so de ne ho anointing. ɔden. Saa honhom no ho ɔden paa. Because of anointing, Paa. ɔno anya pam. Saa. Eti there is no need sɛ ɔbɛfiri wo so. Ɛɛ. Gye sɛ wohyia sɔfo a ɔno ɔden Ɛɛ, na Awurade na honhom. ɔdeliver wo a, Paa. afei ɔtumi abɛde wo ho. Saa. Ebi ayɛ bɛrima, ɛna akɔ ne yɛde sɔɔ so. Odiyifoɔ ne anointing no gu so na atwe mpena. Ɛɛ, ɔte ntwe mpena twe. Ɛna ɔde gu so. Ɛ, wobɛdane dwamanfoɔ bɛrima. Wobɛware nso wo yere nsɔ wo. Paa. Wobɛware nso wo yere nsɔ wo. Ɛɛ. Wobɛbɔ dwaman sɛ kraman. Ɛbɛyɛ ɔnwanwa. Saa. Wobɛsoa mmaa sɛ kraman bɛrima. Aboaboa so. Nyɛ easy. Woawie a wobɛka sɛ ofie abayifoɔ. Ofie abayie anya ahwie o. Waa. Yɛ, yɛanante wɔ dwamammɔ mu. Wonim. Na wonim. Paa. Wonim. Wɔse yɛnhwie Ɛngu ɛngu nipa honam so. Saa. Ɛna wɔse honam mu nnwuma da adi pefee. Ɛɛ, ne adwamammɔ. Adwaman. Efi. Yɛka sɛ fi a, obi a ɔposaposa ne bɛrima. Saa. Ɛyɛ fi. Paa. Akɔhwibira. Ɛɛ. Bi te sɛ nsanom. Saa. Ɛyɛ fi. Saa. Wate aseɛ? Ɛɛ, nokorɛ. Ɔbaa ɔbarima ne ɔfa ne yɔnko ɔbaa. Ɛyɛ fi. Barima ɔfa ne yɔnko barima. Ɛyɛ fi. Ɛyɛ fi. Masturbating. Ɛyɛ fi. Wɔte aseɛ. Loto twa. Ɛyɛ fi abrabɔ. Sɛ saa adeɛ wei nyina wodim na sɛ ɔwie kɔtena mpaebɔ ase ɛne ɛsa kɔhwie anɔnte wɔ yɛ sɔɔ so a wobɛ posɛse ɛwɔ saa abrabɔ yi mu mɔ. Afei yɛtu fa wo mfa. Wate aseɛ wakoma bɛyɛ den. Wakoma bɛpirim because yɛanɔnte wo ɛwɔ bad spirit emu. That is anointing oil. Wɔsi deɛ yi efi. Wɔsi efi. Kɔ. Ahohwie. Afei akɔhwibira. Abosonsɔm. Akɔhwibira. Aberanteɛ a wo nsakra ababaawa a wo nsakra yɛ. Wokɔ dance. Ha this one ti sɛ wɔaki pii wɔ ha. Na wɔ hɔ. Asukuufoɔ bɛwie sukuu yi. Paati ahodoɔ kɔ bi. Paati ahodoɔ. Adidi bɔ ne mpotwa. Nsa nyinaa wonom. Wowia no wasa kɔtena mpaabɔ ase. Wasa kɔgye anɔnte wɔ yɛ ne yɛhwie gu so. Ebi kura wo deɛ deɛ yɛ saa de ma wo nomɔe. Sista wawu o. Bla wawu. Ɔnsɛ wowuro wo ho ano. Wowuro wo ho ano nso da. Wobrɛ a wobrɛ. Wɔsɛ deɛ ɔbɛsɔm bi ɛnyɛ ye. Curse of God ɛda wo so. Na wonim. Yɛadome wo ɛwɔ anɔnte wɔ yɛm. Yɛanɔnte wo ama bɔne sɛ bɔne mfa wo nomum. Hwɛ ɛden mu asɛ ɔbɛtumi agya bɔne yɔ. Ɛnɛ mo anim na wo so mese tu mmirika bra saa yɔ. Ɛnɛ meyɛ watch night ɛnɛ meyɛ deliverance watch night purposely for anointing oil. Obi a wakɔ mpaebɔ na yɛde saa de no bi ama wo. Hey, bra, tu mmirika bra wate. Bɛyi wo ti firi saa nnome no ase. Bra bɛyi wo ti firi aseɛ. Ɛnte saa deɛ wawu. Meka kyerɛ wo, wobɛbrɛ wɔ abrabɔ mu a. Ɛbɛyɛ ɔnwanwa. Agya kan. Ah, wɔse. Wɔse deɛ. Abosonsom. Wɔse abosomsom. Adutoɔ. Sɛ obi som bosom a. Yɛmfa nɔnte wɔ yɛn ngu no so. Saa. Obi a ɔto adu. Yɛmfa nɔnte wɔ yɛn ngu no so. Ɔtan akayɔ ahoya. Obi a ɔtan ne nua. Ɛnso nnɛ yɛkɔtra mpaabɔ ase kɔgye anɔnte ne si yɛde bɛku yɛ fiefoɔ. Ɔkɔ ne nyina ɔde n'ase na ɛkɔ. Abayifoɔ na ahunu amanneɛ. Ɔde n'ase. Watagɛte n'ase no. N'ase na ɛma ne ma no yare yare. Nti ɔgyina mpaabɔ n'ase nyinaa no, ɛyɛ n'ase no nti na ɔgyina hɔ. Wɔtwa no atu n'ani. Yes. Yes. Ɔte asɔre dɛm no ɔyɛ aka. Owie ɔsɛ akɔgye anɔnte ɔyɛ abɛsra. Wɔyɛ aka o. Mese sɔfo, ɛnyɛ kɔm o. Wɔyɛ aka. Ɔno obi twe manso. Ɛ wɔte mpratwe mu wɔ a na sɛ nɛ wonim sɛ anɔnten no sɛ sɛ adwamammɔdeɛ nyinaa ba. Ɔmfrɛ no follow me boy. Oi. For boys anointing oil ɛna for girls anointing oil. Wei nyinaa ɛfɛ. Wate aseɛ? Afei koraa de wɔn sɛ ɔda so da ayɛ bɔne a wɔn anointing no bi wɔ wɔn de bɛmo asra. Sɛ honhom bi na ɔbɛda a masa yɛ ade wɔ ma Satan. Na demons na wonim. Wonim. Wobɛ posɛse ama wa wobɛ wobɛ posɛse. Wonte wɔn ho ase. Mese sɛsɛi Kristosom ayɛ dɛn a nipa so ayɛ dɛn a woka nkwagyesɛm kyerɛ nipa a yɛnteɛ nyina yɛ saa deɛ yɛ o. Ah, ɔma ama ɔma so ayɛ Mese dendenden. adiifoɔ ne asɔfoɔ no asɛ nyame ma worɔ. Paa. Na da Yesu bɛba ɛbɛyɛ dwe. Agya kenkan. Ah, ɔse na honam nnwuma no da adi pefee. Wɔse honam nnwuma da adi pefee. Ɛne adwamammɔ, Adwaman, efi, efi, akɔhwie, abosomsom ne adutoɔ, ɔtan akayɔ, ahoɔyɛ abufuo, ahoɔyɛ abufuo, apereapereɛ ne kunsunkunsu. Enti saa nneɛma wei wɔ mu a, there is no need sɛ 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 yɛde ano ntew a yɛsɔɔ so. Ɛnso na monhwɛ mo asɔfoɔ no. Sɔfo no tumi gyina sɛ yɛyɛ ano nte Meka mekyerɛ wo. Ɛna bɛyi ayɛ asɔredan mu hɔ ma. Meyɛ anointing service. Enti papa, enti nyame na se yɛ. Na sɔre deɛ mu onyinamanfoɔ hɔ nyinaa ne yɛtu ano nti gu wɔn so titiri ne mmaa yi a yɛkam kɛɛkɛɛkɛɛ yɛ ne gyimi asɛ kra ayi amɔkui akra mansa no wɔte yɛ kɛɛ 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 wobɛte ne maba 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 me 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 maame mansa me maame nwale da me me se me se ɛ gɛɛ ne ɔda hɔ n'ankasa no wɔ yɛadome no wɔyɛ bɛyifoɔ wɔyɛ bɛyifoɔ ɔno amu deliver no honhom fi na ɛkasa fa wɔn mu woyɛ nipa pa daabi a kristoni bɛn ɛna holy spirit ɛte ne mu a demon ɛbɛtumi akasa fa ne mu kristoni papa bɛn because of the spirit kristoni papa bɛn Bible sɛ deɛ ɛteɛ mu no su sene deɛ ɔwi ase. Nti ɛyɛ ampa sɛ God spirit di wo mu ɛna fɛ deɛ demonic spirit ɛkasa fa wo mu no. Sister, berɛ a wonsakra yɛ o, wowɔ ba yie na wonim. Wowɔ ba yie, woyɛ deliverance. Mese, yɛ ba yie no ɔn, wonim sɛ ba yie ne yɛwɔ ne taafo ne tere. Ba yie ankasa ne yɛwɔ no ahodoɔ tere. Yɛwɔ ba yie a yɛde tu. Ɛne ɛwɔ bɛ yie a yɛntu. Wonim sɛ aniberɛ ɛyɛ bɛ yie. Aniberɛ ɛyɛ bɛ yie. Anumuɔda dodoɔ ɛyɛ bɛ yie. According to Keynes ɛyɛ bɛ yie. Wate aseɛ? Ansa ne ɛwɔ bɛ yie de tu. Enti bɛ yie no yɛwɔ nnipa bebree nam wiase yɛ wɔn wɔ bɛ yie nso wɔnim. Ɛyɛ honhom ɛte ne mu. Ɛnso ɔno ɔmu no wɔnim. Wate aseɛ? Onim anibrɛ anibrɛ gye sɛ n'ani yɛ ntwa so na n'ani di akyire. Ɛbɛ yie o, ɛbɛ yie. Ɛbɛ yie. Wote aseɛ? Meka me kyerɛ wo. Yɛsra wo ɛda sɛ sɛ sisi de ayɛ tan ayɛ tan. Wote aseɛ? Nso Nyame ka kyerɛ Moses sɛ nɔte wɔyɛ no mɛde hwie ngu nnipa ahonam so na yɛntie. Ɔse, Na wɔnhwie ngu onipa honam so. Yɛnhwie ngu nipa honam so. Na mosusu nso nyɔ bi te sɛ deɛ. Na afei, deɛ ɔno Awurade se wahyɛ Mose ma no ayɛ no, ma yɛnsusu nyɛ bi. Ɛte sɛ ɛno. Ɛte sɛ Mose deɛ no. Ɛnyɛ kronkron. Nso nnɛ, obi tumi bɛtena radio so, wɔse ma Awurade ama mayɛ anointing oil. Kɔkɔ tua wate. Paa. Bɔgye so oil. Obi nso so akɔ yi, wakɔ yɛfrɛ ne sɛn, Israel, ana wakɔfa nnua a Mose de yɛ anointing oil no, ana ɔno nso de aba abɛyɛ bie. Ɛsɛ Ghana, wonim sɛ wɔdiifoɔ no bi wɔ hɔ a, wɔyɛ anointing oil ɛwɔ Ghana ha. Wɔn ana ɛyɛ. Nyankopɔn nsɛn no. Manufacturers. Wate? Awurade ka kyerɛ Moses sɛ anointing no a wama no ayɛ no, ma obi a nsusu ɛnyɛ bi a ɛte saa. Nso ɛnɛ anointing yɛwɔ blue, yɛwɔ green, yɛwɔ red, yɛwɔ black, yɛwɔ ayi yellow, ɛna yɛwɔ different colours. a yɛde agu toa baako mu. Ebi wɔ toa baako no colours no bɛyɛ mmienu na ɛwɔ mu. Ebi wɔ mmiɛnsa, ebi wɔ ɛnan. Ɛtoa baako pɛ o, ɛnso ɛnfra. Follow me boy, back to sender, opɛ mu, For girls, for voice, dadeɛ bi twa dadeɛ bi mu. Body oil, ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn? Break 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 through oil, break through oil, ana break demonic oil, break demonic oil, ana baako bi ne deɛ cross sim na megye firi lady no a mede ba asɔre dɛm no. Me wura fi ne din. Wate aseɛ? Biribi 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 true ayi biribi sa oil. Ɔdeɛ deɛ. Cross ne dɛm. Ah, cross ne dɛm. Ayi cross si mfimfini no. Wate aseɛ? Sɛ sɛ yaba mu wɔn anya wɔn anya blood of Jesus anointing oil. Blood of Jesus anointing oil. Ana back to sender anointing oil. Sɛ sɛ oil no aba nti emu di ayɛ ɛna ɛyɛ Mose deɛ no. Moses nso yɛ baako pɛ. Ɔsɛ deɛ teɛ na ɛyɛ me ya akristofoɔ aba nnɛ ɛmpa de sua. Wonim sɛ ɔyɛ a yɛka yi sɛ sɛ obi bu afuo sɛ sɛ obi bu afuo a ne koko atua soro no ɛnyɛ kɔma o aka so ɔbɛnya yɛ ato yɛ buro o. Sɛ ɔbɛma n'ani ada hɔ na deɛ yɛka no wɔfolo na wafa ne Bible no ahwɛ na wahunu Bible mu nokorɛ na wadi akyire no dabi da. Paa na ɔkeka deɛ. Ah, meka kyerɛ wo, wodi sɔfo bi akyi, diifoɔ bi akyi, na ɔhyira anante ɔyɛ so, so ɔtɔn ma wo, so ɔntɔn ma wo, gyaa n'akyiri deɛ, wapo sase, ɔnim Bible, ɔyare dam. Paa. Wadane. Wɔyɛ ti bɔnkɔ so. Wɔyɛ ti dane ni. Wɔnim de, wɔnim deɛ ɔyɛ. Nyankopɔn abufuo da ne so. Meka kyerɛ wo, wɔbɔ dam, ɛyɛ dam honhom ɛna tete wɔn mu na wɔn de yɛ saa. Hosea, Hosea chapter 9 verse 7. Hosea 9 7. Hosea 9 7. Ti asɛm no ye. Hosea 9 7. Hosea 9 7 no. Kenkan. Ɔse, asotwe nna no anya ba. Wɔse asotwe nna no. Anya ba. Anya ba. Awerɛtɔ nna no anya du. Na Nyankopɔn awerɛtɔ da no anya adu. Na Israel bɛhu sɛ adiyifoɔ no yɛ gyimifoɔ. Ghanafoɔ mo bɛhunu sɛ. Agyimifoɔ, adiyifoɔ no. Mo adiyifoɔ no. Ɛyɛ agyimifoɔ. Wɔn yɛ agyimifoɔ. Na honhom nipa no. Na mo honhom nipa no. Ɛyɛ abɔdamfoɔ. Ɛyɛ abɔdamfoɔ. Awurade asɛm nie. Si so biam. Ɔse, na asotwe nna no anya du. Ɔse asotwe nna no anya du. Awerɛtɔ da no anya du. Na Onyankopɔn awerɛtɔ. Ɛda no. Nyame awerɛtɔ a ɔbɛtɔ nipa no. Ɛda no. Anya du. Anya aba. Kɔ. Israel bɛhunu sɛ. Na Ghanafoɔ bɛhunu sɛ. Adiyifoɔ no yɛ agyimifoɔ. Ewiase amanaman mu Kristofoɔ bɛhunu sɛ. Mo adiyifoɔ no a wɔhyirahyira nkuto, ntere ne anɔnte oil, hanky, nnadewa, abura mu nsuo ne sunsum kɔdiawuo kosua so de ma mo no, wɔyɛ gyimifoɔ. Wɔyɛ gyimifoɔ adiyifoɔ. Na mo ahonhom nnipa no, mo asɔfoɔ no a wɔsi duku bɔ twam, mɛs bɔ nyɛ hwee, enwi hyɛ nyɛ hwee, ɔba hyɛ trousers nyɛ hwee, ɛnyɛ wɔn ano totoɔ ne wɔn awerɛ toatoa ɛna esi wo nkwagyeɛ kwan no. Ɛda Yesu bɛba no, mobɛhu sɛ wɔyɛ abɔdamfoɔ. Wɔabobɔ dam, wɔabobɔ dam, wɔabobɔ dam, na monim ntia. Hwɛ, wɔabobɔ dam, sɔfo, nyɛ kɔmɔ o, ɛnyɛ kɔmɔ o. Wonim sɛ no na nipa nso pɛ. Saa, sɛ yɛkorɔkorɔ no ne bɔne so. Deɛ ɛbu di akyire. Wo a bɛka mo anya tan. Yɛ deɛ bɛka mo atan o. Me sɔfo aboagye. Hwɛ, me so woka me ho atiti. Wo deɛ ɔnni mu a, pɛ wo asɛm na fa ho bɛwɔ. Wobɛdwa, me so wobɛdwa ne agya mpaboa. Awurade. Deɛ wasoma yɛ no, ɔno na ɔbɛka n'asɛm. Me, I don't fear anyone in this earth. I fear the Christ Jesus alone. I don't fear police. I don't fear soldier. I don't fear any king in this earth. I fear the God alone. Amen. Meka kyerɛ wo. Hwɛ. Ɔno nkoto na wotumi sɛ ɔgye yɛ kra. Mo pa mo bisa me papa no ba polisifoɔ. Ɔmo bɔ Ghana mampanyin mmla ɛho ban. Yes. Ɔmo bɔ Ghana mampanyin mmla ɛho deɛ ɛban. Sɛ wɔasɛ obu mmla no so ɔmo kyɛw. Ɔmo yɛ right. Ɛba bɛkyɛw. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nipa bɛdi so. Nti ɔmo bɔ ho ban. Ɔmo yɛ right o. Wate aseɛ. Ɔmo bɔ ho ban. Yes. Ɛno nti ne post okura no ɛyɛ Ghana ban. Card a ɔde ama noɔ. Wate aseɛ? Ɛnti ne yɛfrɛ ɔmo sɛ aban. Kyerɛ sɛ wɔbɔ aban ne deɛ yi anum asɛm ɛho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ obi mu so. Wate aseɛ? The same thing at me. Meka kyerɛ wo. The same thing at me. Meyɛ Yesu Kristo asɛm ahobanbɔfoɔ. Woate aseɛ? Meyɛ Yesu Kristo asɛm ho dansefoɔ. Meka kyerɛ wo, m'adwuma no di mu ɛsene obiara. Hwɛ, yɛyɛ bɔ Christ ho ban. That is the word. Yɛbɔ Christ ho ban. That is the word of God. Enti there is no need sɛ mebɛtra ase sɛ mesrɛ Nyame asɛm. Wada yi korɔmfoɔ asɔfoɔ. Yɛtra hɔ. Montra wɔn yɛntu mfuturo ngu mo ani. Na montra sɔre dɛm ne yɛnsra mo ano nti nnware mo. Montoatoa mo mmawerɛ nhyehyɛ mo tirim. Mobɛwu akɔ bonsam gyam. Ɛhɔ na mobɛhunu sɛ saa mo asɔfoɔ no abobɔ dam sɛdeɛ Bible ka no. Honhom nipafoɔ no yɛ abɔdamfoɔ. Hwɛ! Nokorɛ o, nokorɛ kasa. Sa. Hosea 9:7. Nokorɛ kasa. Te asɛm no ye. Sa. Yɛtena hɔ. Sɛ ɛda Yesu bɛba, ɛbɛyɛ dwetan. Na wɔn si atrae. Bible no nyɛ saa na ɛsɛ sɛ ɔka no. Mo sɛ mo kurom ahemfo. So wɔn hyɛ mmara no wɔn de ma dawubɔni a, ɛnyɛ sɛ deɛ wɔn ka kyerɛ dawubɔni no ɔka. Mo kɔtɔ daily graphic a, ɛnyɛ deɛ atwerɛ no na mo kenkan. Soldiers nkan bi, apolisifoɔ nkan bi, ministers nkan bi, lawyers nkan bi, office managers wɔn nkan bi, ɔman mu mpanyinfoɔ yɛfrɛ no sɛn, bank managers wɔn nkan bi. Ɛnyɛ deɛ atwerɛ no wɔn na wɔn ka. What about the Bible? Wɔabɛka kyerɛ me sɛ wɔn si atwerɛ nso meyɛ nka ne saa. Wɔbɔ dam. Wo na ɔtwerɛeɛ. Asɛm no asɛm. Wobɛtumi de nyansa sesɛ Nyame asɛm. Wontumi. Wo na abɔ Nyame. Ewiase yɛ ɔde a. Ewiase yɛ ɔde a. Wo deɛ nsakra na pirim w'akoma na ɔbɛba abɛto wo. Saa. Obetwa wɔn mu mmienu. Nsakra na pirim w'akoma. Ma w'akoma nyɛ den sɛ boɔ. Ma Satan nkasa nkyerɛ wo. Ma Satan nwura wo mu. Ma wo kwan. Ma Satan nwura wo na ɔmpirim w'akoma na adeɛ sosɔ so na keka nsɛmfoɔ ɔtɛmmuafoɔ na ɔba abɛto wo. Me deɛ meyɛ kɔkɔbɔfoɔ. Tɛmmuafoɔ no bɛba abɛto wo. Wate? Ti asɛm no ye. Adwuma wei na yɛayɛ no nyɛ nipa adwuma o. Nyɛ nipa adwuma. Wo nso maa me. Meka kyerɛ wo. Agya kae. Hwɛ. To aso ma me. Ah, ɔse. Wɔse deɛ. Na asotwe nna no anya ba. Ti asɛm no ye. Na awerɛtɔ nna no anya du. Asotwe nna no anya ba. Na Israel bɛhunu sɛ. Na awerɛtɔ nna no anya du. Na wiase amanaman mu Kristofoɔ bɛhunu sɛ. Adiyifoɔ no yɛ agyimifoɔ. Adiyifoɔ no a ɛsesa mo saa nkɔm no. Ah, wɔyɛ agyimifoɔ. Wɔn a ɛgye mo sika sɛ mo nkɔm no. Ah. Wɔn a yɛtete mo ne mo abusua ntam no. Mo ne mo na ne mo agyanom ntam no. Wɔn a yɛsesa mo awareɛ no. Mobɛhunu sɛ wɔyɛ gyimifoɔ. Ah, na honhom nipa no Na ma honhom nipa no, mo asɔfoɔ no a ɛnɛ yɛadwane mo afiri Nyame kwantenenee ho no, ɛnɛ yɛabobɔ mo asu wɔ swimming pool mu ne asɔredan mu a mose nsubɔ bi ayɛ subɔ no, ɛda a Yesu bɛba no, mobɛhunu sɛ sɛ wɔn abobɔ adam. Sɛ na yɛ dam bɔ honhom, ana na ɛyɛ wɔn saa na moahu. Nokorɛ paa. Ɛso wobɛtumi asesɛ Nyame asɛm. Obia ni hɔ, no one can change the word of God. No one can change the word of God in this earth. No one. Ɛka kyerɛ truth is truth. Life is life. Truth is Christ. Life is Christ. Truth is the word of God. Amen. Brother, brother, you need repent. Repent now, sister, repent. Repent, repent, and before you die. Repent because Jesus Christ is coming again. Judge everyone according to the word. Sir. Hwɛ, agya kan. Ah, ɔsɛ Wode ɔnhwɛ ama ma asɛm nyɛ ɔda wase. ɔsɛ ɔnhwɛ ngu onipa no honam so. Yɛka nkwagye sɛm kyerɛ wo ama wo mfu. Ɛɛ, Mprɛteɛ nti, keka deɛ ɔpɛ kyerɛ Nyame asɛm na ɔbɛba abɛto wo. Aberanteɛ, ɔbɛba abɛto wo. Ma wii ne koke ɛnyɛ ɔda wate. Wo deɛ hyia ma ne nka w'akoma. Ɔtɛmmuafoɔ no bɛba. Ɔde hyia no kyia w'ano no. Yes, sɛ ewiaseni na ɛtoo ne nnwom. Ɔse yɛka a wontie, dabi dabi na abɛhu. Kaa deɛ deɛ owu ɔsɛdeɛ ndeɛ yi. Oka na ka yɛn ma. Owie besi wo deɛ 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 woyɛ firi. Na woyi mo kɔ deɛ a ɛne ɛne ɛhuri mbɛsɔ nsuo. Waa waa. Ɛnokorɛ nso. Wɔbu wɔn bɛ. Bɛbuo paa. Sɛ woyi mo kɔ deɛ a. Ɛne ehunu sɛ ɔhunu mbɛsɔ nsuo. Waawaa. Enti na ɛwɔ ahoɔden a wokɔ a woba no, ɛde ɔtumi keka deɛ ɔpɛ. Wobɛkɔ a bɛtumi adi atam afɔ koyae na wafa wo adi. Bɛtɛtɛ a bɛka wo nsa gu bo no, hɔ na abɛhunu sɛ yes, sɛ wiase wɔ wura. Nokorɛ. Agya to aso Exodus no. Ah, Exodus wɔ no. Kɔma me. Exodus 30 32 no. Wɔsi deɛ. Wɔhwie ngu nipa honam so na wɔn susu. Wɔsi anɔpɛ ni yɛhwie ngu nipa honam so. Na wɔn susu so nyɛ bi a ɛte sɛ no. Na yɛn susu nso nyɛ bi a. Ɛte sɛ no. Ɛte sɛ Mose deɛ no. Ɛnyɛ kronkron. Yɛn susu nyɛ bi. Owi ɔsi ɛnyɛ kronkron. Ɛnyɛ kronkron ɛma mo. Ɛma mo. Ɔsi obiara a ɔbɛfra bi a ɛte sɛ ɛno. Na obiara a. Ɔbɛfra bi. Ɔbɛfra nɔnte ni bi. A ɛte sɛ ɛno. A ɛte sɛ Mose deɛ no. Anaasɛ ɔde bi bɛka ɔhɔhoɔ no. Anaasɛ wɔde bi bɛka ahɔhoɔ no. Ɔbɛtwa no afiri ne man mu Awurade atwene. so ɔbɛtwa wo. Afiri ne man mu atwene. Afiri ne man mu. That is heaven. Paa. That is New Jerusalem. Amen. Ɔbɛtwa wo afiri ne man mu atwene. Saa. Meka kyerɛ wo. Enti twa deɛ Nyame bɛtwa bi. Ɔbɛtwa wo sɔfo. Ɛnyɛ kɔmɔ. Paa. Ɛnyɛ yi se ana ae ana nɔnten no ae Awurade sra ɛɛ Samuel na David na Nyame ahoɔden baa no so. Ɛyɛ Samuel na ɛfaa anointing kɔsra David. Ɛyɛ Nyame na ɛka kyerɛ Samuel. Wɔte ase? Nyame ɛyɛ command of God. Ɛyɛ command, ɛyɛ ɔhyɛ. Wɔte aseɛ? Bie Sam. First Samuel 16. Yɛkan. First Samuel chapter 16. First Samuel chapter 16 ma ho nya ha. Ɔse. Wobɛkɔ sɛ firi 1. Na Awurade kasa kyerɛ Samuel sɛ. Awurade kasa kyerɛ Samuel sɛ. Wobɛgyam Saul akɔsi da bɛn? Wobɛgyam Saul akɔ akɔsi da bɛn? Ah, na me deɛ. Na me deɛ. Mapo no sɛ ɔnni Israel so hene. Wɔn sɛ Nyame yi ara na ɛmaa Samuel sra Saul ɛde no si akonnwa so. Saul dii nkwaseasɛm na Nyame tuu no. Wɔte aseɛ? Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, wobɛgyam Saul akɔsi da bɛn? Na me deɛ mapo no sɛ mani ne Israel so hene. Enti yɛntie. Wɔse, afei fa ngo hyɛ w'abɛn mu kɔ. Tie ne yie. Ɔse, fa, afe, na, na fa deɛ, ɔse, na me deɛ. Na me deɛ. Mapo no sɛ ɔnni Israel so hene. Mapo no sɛ ɔnni Israel so hene. Fa ngo hyɛ w'abɛn mu. Enti Samuel, fa ngo hyɛ w'abɛn mu. Na bra ma mensoma wɔ Bet. Bra mensoma Betel. Be, Betelani. Bra mensoma Betel. Ɛɛ, Yesaia nkyɛn. Ɛɛ. Yesaia. Nkyɛn. Nkyɛn. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Ne mma mu na mɛyi ɔhene mafa. Ne mma mu na mɛyi me hene. Afa. Woate aseɛ? Yesaia mma mu ɛna mɛyi me hene. Afa. Mafa. Na Samuel se. Na Samuel se. Menyɛ dɛn me nkola. Awurade mɛyɛ dɛn na makɔ. Ɔse na. Mɛyɛ dɛn na makɔ. Na Saul tee no. Ɛfiri sɛ mekɔ a. Na Saul te a. Na Saul te a. Ɔbɛku me. Ɔbɛku me. Na Awurade na Awurade se. Ɛna Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ. Fa nantwie ba. Fa nantwie ba. Ah, na kɔka sɛ. Kɔ. Na mebaa sɛ merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Mebaa sɛ mebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na na frɛ Yesaia bra afɔdeɛ no. Afei fra Yesaia mma no. Ɛbra. Fra Yesaia mma no. Ɛbra afɔdeɛ no ho. Na na me ara mɛkyerɛ wo deɛ waa woyɔ. Wofra Yesaia mma no ba a. Me Awurade na. Mɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Mɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Wote aseɛ? Wote sɛ odiyifoɔ no kɔ a wɔkɔ no, nyɛ ɔno na ɛde nipa kɔyɛ biribi o. Awurade na na ahyɛ no. Ɛyɛ command of God. Nyame na ahyɛ no. Wɔsɛ wokɔ a, me Awurade, mɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Wote aseɛ? Yɛntie. Ɔse, na sra deɛ mɛka makyerɛ wo no. Afei, ma me. Deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ sra no no, enti ano ntɛne koraa no, yɛmfa nsra obiara kɛkɛ o. Ɛyɛ deɛ Nyame Ɔsɛ Moses, Nyame na na ka kyerɛ ne so ɔnsra ɔma no. Ɛna Nyame ka kyerɛ odiyifoɔ Samuel so ɔnsra Saul. Ɛna ɔtuu Saul no, ɔsa ka kyerɛ Saul mfa ngo nkɔ Jesse mma nim. Na Jesse mma nim na wayi ne hene afa. Na wɔkɔ a, deɛ ɔbɛka kyerɛ ne sɛ wɔnsra no no, ɔno na wɔnsra no. Enti nyɛ Samuel authority. Ana ɔde kɔ. Ɛyɛ command of God. From God. Wate aseɛ? Ti asɛm no yi. Kenkan. Ɔse na Samuel yɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no. Ɔse na Samuel. Na ɔkɔɔ Bethlehem. Ɛyɛ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ no no. Na kuro no mu. Na ɔkɔɔ Bethel. Ɔkɔɔ Bethlehem. Na ɔse. Na ekuro no mu mpanyinfoɔ. Ɛne ahopopoɔ. Ɛde ahopopoɔ. Ɔse kuro no mu mpanyinfoɔ. Ɛde ahopopoɔ kaa sɛ. Ɛde ahopopoɔ. Bɛhyia no kaa sɛ. Ɛbɛhyia adiyifoɔ no kaa sɛ. Wo baa no asomdwoeɛ mu anaa? Prophet, prophet, yɛsrɛ wo, yɛsrɛ wo. Yɛmpɛ amaneɛ, yɛmpɛ asɛm, yɛnim deɛ motumi yɛ. Ɛnyɛ nnɛ diifoɔ nkwaseafoɔ yi o, nyamanfoɔ, sisifoɔ, akɔmfoɔ, agyafoɔ diifoɔ yi a ɛnɛ deɛ wɔn deɛ wɔn ano nte no, yɛde gu dwa so a yɛrebɔ ne dɔnkɔn bi no. Ɛnyɛ bia. Wɔn deɛ wɔne Awurade na. Ɛnɛ diifoɔ no deɛ no deɛ, mese site nyinaa yɛde kɔsra site. Ɔse hwehwɛ gu load. Wɔn nso ɔde nam galamsey ase. Bɛsi ho nyina yɛ hwie gu. Asɛm o. Nyame ano nte wɔ yɛlɛ ehwie galamsey afidie ho. Ɛnyɛ kɔmɔ o. Agyimisɛm ne damsɛm ne nkwaseade nko ara na ɛnyɛ difoɔ aba mu fa dodoɔ ɛyɛ. Yɛde Nyame din hyehyɛ nkwasea nkɔm. Wate? Saa. Wokyerɛ Awurade na aka. Ɛndeɛ yɛde ano nte wɔ yɛde gu mfuo so kookoo so yɛde ma apemfoɔ nom yɛgye bi kɔ sesa yɛ store yɛ dan yɛ kwan no yɛ pono ano yɛde bi gu nsuo mu dware ne yɛde bi dware yɛ mma hwɛ mo ho na ɛsere mo ho na ɛsere. Na Awurade ɔte ano ayi. Wate? Yɛdome mo. Ɛɛ na yɛde anɔnte hɔ yɛn ne noa nnuane nyinaa die. Hwɛ, Moses anɔnte no, wɔnya ne fo. Wɔnya. Ɛda kan. Verse 5 no. Kɔ. Ɔse na ɔse, asomdwoe mu na ɔba mebaa sɛ merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na mebaa sɛ mebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Ɔse monnwira mo ho na mo. Wɔse monya dɛn? Monnwira mo ho. Monnwira mo ho. Na me ne mo nkɔ afɔdeɛ no ho. Tie, sɛ Bible ka sɛ monnwira mo ho a, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Sɛ Awurade asɛm ka sɛ monnwira mo ho a, asekyerɛ ni. Kyerɛ sɛ wɔn nsakra mfiri wɔn bɔne mu, ɛfiri sɛ wɔde anɔntene aba fie hɔ. Eti wo a wonim a anɔntene bɛsɔ wo so a bɔne ate wo so no, the curse of God ɛbɛba wo so. Enti wɔsi wɔn nwura deɛ yi, wɔn ho yɛkɔhwɛ nwura ho no. Yɛn go to Isaiah, Isaiah chapter 1. Isaiah 1 verse 15. Isaiah 1 verse 15. Isaiah 1 15 no. Ɔse deɛ yi. Ɔse, na sɛ motena me me nsɛm a, mɛyi m'ani mahunta mo. Sɛ motene mo nsɛm a. Ah, sɛ motena mo nsɛm a, mɛyi m'ani ahunta mo. Motene mo nsɛm wɔ mpaebɔ mu koraa. Me Awurade mɛyi m'ani ahinta mo. Nanso sɛ moma mo mpaebɔ dɔɔso a. Nanso sɛ moma mo mpaebɔ mpo dɔɔso a. Me deɛ merentie. Because of deɛ moyɛ nti. Bɔne a ɛwɔ mo ho nti. Me Awurade mentie. Kɔ. Ɔse. Enti ɔsɛ da bi ɔmo kɔ mpaebɔ. Ɔsi da bi ɔmo problem wɔ ɔmo so. Da bi ɔmo haw na ɛkɔ soro. Da bi ɔmo kɔ mpaebɔ. Da bi ɛsrɛ ɔmo ngo. Nnipa tɛɛtɛ no. Da bi adiifoɔ bɛso ɔmo nkɔm. Da bi ɔmo bɛhyia biara ɔnya asɛm foforɔ ka kyerɛ wɔn. Nso ɔno ɔnka ne ho nsɛm. Ɔka ne ho asɛm, ɔka asɛm pa, ɔka asɛm a ɛbɛhyɛ mo nkura a mobɛbɔ se a mobɛbɔ mo nsam. Owia no akeka nsɛmfo akyerɛ mo sɛ mo na moagyimie. Wobɛwu, wobɛyare, wobɛbɔ dam. Awurade ama mahunu si abɔ wo dua ɛwɔ w'akyi. Honhom fam, honam fam, mahunu si atɔn wo. Awurade ne di nkɔmmɔ. Wɔde me kɔɔ fie, w'abusuam. Awurade kasa kyerɛ me sɛ wo kunu firi Italy, wo kunu firi ayi, yɛfrɛ no sɛ Bɛtinsini. Wɔnhwehwɛ n'akyiri kwan, wobɛbɔ aberewa. Wate? Awurade ma mehunu sɛ bɔga bɛwale wo. Honhom fa mahunu sɛ yɛsɛ wo bɔga kaawa. Awurade ma mehunu sɛ white envelope, white envelope. Oh sister receive, oh sister receive, oh brother receive. Wọ́n sɛ dwamanfoɔ no ogyina yɛ a wɔapo gyɛgyɛgyɛgyɛgyɛ. Bɛtɛni kebere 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 kebere. Wonnim nea wɔyɛ. Bonsam gyam na ade di agorɔ. Wode hell ɛredi agorɔ. Wonnim deɛ woyɛ. Ɛda kan. Ɔse, na sɛ motena mo nsɛm a, mɛyi m'ani mahinta mo. Wɔse sɛ motena mo nsɛm a, na mɛyi m'ani mahunta mo. Me Awurade mɛyi m'ani ahinta mo. Nanso sɛ moma mo mpaebɔ dɔɔso a, nanso sɛ moma mo mpaebɔ dɔɔso a, me deɛ merentie. Me Awurade mentie. Mogya ayɛ mo nsɛm ma. Ɛfiri sɛ mogya, ayɛ mo nsɛm ma. Family planning mo wom. Nhyehyɛe guo mu wom. Mogya yɛ mo nsa mama. Enti ɔse monnware. Enti monnware. Na monnwira mo ho. Monnwira mo ho. Monyi mo nneyɔeɛ mu bɔne mfiri mo ani so. Wɔte sɛ Isaiah Samuel kɔɔeɛ no, ɔka kyerɛɛ ayi mma no sɛ.